Ben hade ada na be ma no oba akoda ewo nwura mu a ensunsaso dodo na di kan start oba so na de ematimi yen ade emu odubi ensuo ntimi enkura no asase kura oba aka se wo su wo no ade eche oba sora be praso be ma na wo se wo de wo je bibia me wiase abo aba so nyina no we wie no akadem emembe bi enhyeso kasa tumi se wa ye oba ho de wonto no entiase apam no matem ho asesem otena enti se kora eduru baabi na adwuma no kora onyani oba betimi akyere wo eno nkyere se wani mfia na woni de wo ye sofo ma me bebere su odem omukunu ye sofo ntimi nka kunu kwan ode na fa so because of waye no ho ade enti ti de ensase wo ye kora na o mana ye de wo kyiri wo na busua mu no oba wo fia gya no mani nkyiri oba we de minyane to mempemu because wo hweto eto so niema efirimu ba ne biso nye nya fa na eja na efiri hweto de akọwale enti ka hwe awade m kran ka kokoko nke ejimi Yesu mai Yesu mama Yesu mama Yesu mama Yesu mai so mai Yesu mama ye na mi abra no Jodi abra wona me chichine were. Yesu mai so mai. Yesu mai. Ye na mi abra no sumanu. Jodi abra wona me chichine were. Ya mu nyina akwaba. SuroWiase eno enugu so ahwe me subscribe. Wa like na wa share na afoforo honsa etumi aka. Ye ne na Boakye asanso ehia biom na eba bedi nkomo e de afa endwuma abosom no eje ena afi nso ye ware ya na wotwe bosome afi achekura na mfie miensa na awale negu de na de sane mane nyina eba ye hwe ye de ye hwe ni suo nti ba be hwe physical side nana bacho na tise janu ma do me ho ye pa de nyankopon ne so no obusua watiefo no wahwefo nyankopon ne janu ma daroma da janu ma se mo boye ho banyen omo adaroma omene kase empunu omoso na to bonkum to nipa ebi frito ane yeso ya fabi adi ya jomada roma nana ansa na no yebedi kan ahwe awale side no nye dede esh na edia twato awade obusa se semete wase a edi entina awade wale a enche negu na nka we de nka menya advert ma me ho on se awade a ye wale no asole mu no enchare kora samu dentia ema no basa eni se eja ene na ene je batirade one obu asofo na hyehye date ene ade nyina ma onye busuani enti fie tumi fie nkonya besore atia baby a ade da wa mfa nto afirito enu nugu awade sofo akɔhye date ene ade no ye ene ni akawade go ni sofo ene omo behia aye bibia ne bia awofo no kra no munim ho hwe to mo wane abra mu date asa mekan esi bebiri obi a ebi asi obi a ontworo emfa meto ase esi bebiri omo ne beye bibia hwe ye woni ama bi wo ho a asore ana wosom entimi nyo eya busua na eyo ebiti sede se meti hei na mechi amefo metimi edi animu wo hunu oba metimi edi animu ene na kwa abusuam eho ka bia mabo esi yakwa abusua kokosere nti yakosere awade yenuanom esom ne hwehwe animu nti sofo ne baby bibia make say kro baby bibia wi kra na sofo aka hwe titu abrochirefo no kra de no masam na sei ena me sofo na wo behira ayo de no kra so no wodi enti basa na oba ni fie honhom ana ba emma ne so fie ni nsu ana ni kuro nsu ana ni due bia wo no e makwan enti befa so many ways ebegu ya tosu bi ya de nsa na ya oba ho ade ya de nsa ya oba no ho ade no ensa no ase ne sei adenti ya oba ho ade ase ye tu ni tiri nsa ni ya frɛ nananom nyinaa ne de ama ye nananom omo wo ba na wo nanankanso a obenya na wale no so mu nyinaa mmeram
ba mo be mo be adansefo omo ba be adansefo no aya from mo ba no mo ba hunhum enti se oba no efiri ne kunu nachi no ma be ma foforo hunu na dagam ne hwenie mu a etimma bibisi ma wade egu sa ba no oba ne yetete no okwantwoma a ensese wode ya aduane ma kunu edi ene asori nti na oye niyama obi kura wo nsuro nyame obetimi de ya aduane no amu kura ya aduane ba ba ma edi na aka okwantwoma jeso okonfichira pacho na ase de mitwi ni sese de ukodi mo fa ncha me de ba fom ma me da ase enti na aka me ho yo eba saa no a ese niyama bibiri ekum ba ma na busua ekum ni pa ewom ete se galamsey ya yeyi ensuo bi a tini saa mede no enyema de ye mede no me kamu asamo a ade beche enti na ensuo bi enkum ni emfanto ni enka wade no ete saa pepepe ekum emuwa emema ye nuane ebema ye niema emema awade na so ni nyina ne ekum wo mo ade obidi ye ne fie ye ne ese obi fie enema awade enche na asema wokai yenhwe ade se bi obi akwasori dem asori na ma ne date eni ade ebusuafo ne yawe eno so sa na edinya eno so sa no asori ntimi nka se ontu oba ne tiri nsa nti odi sika kora ba eyensa ya tu jinse ne nsa sikani nti universe oba na busuam oye aduane ne na aduane tumi nkonwa ne di akire omo nyina ne nsamanfo nyina eba akonya ni nsi ne fie no okodwo nkuo ni bi keke no oba no abusuam efie wu no ofiri mu no tumi ewo ho efie wu no a ofiri mu no tumi wo ho edi nachi ba ma no so fie won so woni tumi e woni fie enti hwe bibi te se oba ofa mema bibiri sansunsa so e ma ne timi di wo mo me oba fa me a na sabe me ni wudi nhyiamu no me hunsuo no eye me ni obi akwa apam enti eno beba ho enti so firi machi ko ye niema kwa ha ko ba de bom mawura bom mafi a e ba be di unya ba ene ya de me be ma no benye nsunsuaso kakra o me so be ma madwuma me niema bi aye basa wo hunu be ma akofo oba am yesi enkonwa se abusuafo mi ensi nkonwa na me kuna akobo adwaman eso mo oba akokoya oba ya tu ni trade oba baba oba ya asase etu na oyesa wetenase ni yehoahoa ni yesu ni yebeserew ni yejew ntisi be ma tutu na mo aba beserew abejew na se nu nyina echi na wo san pepa wani echi wo ba bi fofora na ensa na yeji wutiri nsa no ensa na yediguyi enti asase betua wo soka yenhwa ade na be ma no oba akoda ewo nwura mu a ensunsuaso dodo na edi kan start oba so fi so oba ya asase onso na da afom ti aforo oba na ansa that's all ansa na aba soro enti wutira nye yansa na be ba soro no na be ma no na busuani bi no mu yenyansafo no mu ye faster no mu ahom papa ofi a oha no o ma fa akiri no wakoda ne dane wawu ana wabodam na be ma ndie no no ho ato die ma awade aguo efa so ye buo ni ani die a o se ma sore ba mene na kwa asore ntimi yese kura asore mu no ntimi nkoka asofufuo bibiri su wodam omo yiri mu nti asore ma bibiri su wodam omo yiri mu nti asofu ma bibiri su wodam omo kunu ye sofo ntimi nka kunu kwan ode na efa so because of waye ne ho ade nti ti die ensese wo ye kura na o manaye ni fie chi wade ukọ wale oba wonto no die wo chiri wo na busuamu no oba wo fie a ja na mani nchiri nemum oba na fa buo ni ani die ma wo kunu fie die omo so chiri ebe ma awade na tena da bia awade egu no
de utua mu nyina ni ntina no chese so bi kware a won hwe abusua ne do mu chiri ntina yeso kwa wade ya abusa si se de yebusa o kwa wade ya abusa ene na ne ho ya mefa na mede ne nene kura de unwa asem ewum ene okoko toto makane ne manom srasra makane ne ono masra ene kosua nom na wasra na wapepe nuro enom de asrasra no oto aye kase usa be ma ho a oba we de minya no to mempemu a because wo hweto eto so niema efiri mu ba ne bi so nye nya fa na eda na efiri wa hweto de akọwale wa hwe tubaye o wa hweto de akọwale wa hwe oba ni padua de akọwale wa hwe subaye minim se ma me nani eden ane me ne eden se minya ma me ka me ho a ane me duru hana sisi ya mitime yusu ma me ama otinani eden akova me saa ne ma wenim ne yesi ye hwe e de wale ene eden dabi me mejo dabi metia nti yesi me gwale oba wa no owo subai anan wo wa wo so ne na me ko wale no na se me ye me masam nyina wo dem ne ye frɛ me mpaso dada ade a chi a wo bewo o mani dia na man ko school ane dia wale jaye beba san chire we ni ma yenya ka asofofo na niema yesem komo chire ni na ka konfo niema yese chire ye huni ene asofo akonfo malamfo ye nkyere na na kura de mi hunu senkremofo bi kura de panty nyina ye de be kire obadum panty oba be hye nyina no eka omotimi hye bag be nkono entoma lazy hwan enti se wo ye wiemfo te semia apatese one city kura wuntimi nto semia obeti akwa wale ene obebo adwaman na anu ne me ye frɛ na adwaman because yenye ho ade nti ne frɛ na adwaman ena de aye ne ho ade so afiri ni kunachi ne ye frɛ nse bo afiri ni kunachi akɔbɔ adwaman eno no ewa sentence ne wa ewa o tra ebe te se na nakɔ ye frɛ o sei London na ye tworo e ma na book mo hwɛ so no wa tworo London hima wuye no o hwɛ so no wa tworo no to photocopy no e ba say ewa omo gadi nyina no ma bere ti e ma awade aguo emu na me kire we na di twatoɔ eye kasa ebuo ni ani dia e ma bi nim ena e ma bi enhyesoɔ kasa tumi se wa ye oba ho de wonto no eye ntiase apam na matem ho asese mo tena enti se kora eduru baabi na adwuma no kora onyani ye oba betimi akere wo eno nkire se wani mfi ya na wani de wo ye eduru da mu a eni kwa se oba be holy sam esu je jane ma go so ne ye bodam crazy ni ewia afere na obi akọ holy obi abonta na ye holy no obi aye holy saa niema wenim nyina tubo hu so bi wa okunu bibia na bo afu no because the oba ne pe no be ma ne nyema no the oba ne ibusa no asama to no be ma no emfi woye na me ko program ha na ma so le se na we se nti abade ne begu nemu ni sunsum samu anye ene so oba same de Yesu ba ye ya apamadaka entuma muti enti hwanti na wode ye ukum be ma no be ma bi Nyankopon dia ene gya asole ne kro so de saa niema ne ye aduane mani die no wonya wo akwantwoma na wode ye aduane mani ukum be ma enya abosomsam honhom papa bia enige ade papa ho se me kirew chima ana akora fofora wa chima if the first day ade na me ma wode ayade a maame wo be nsem de ohwe ni ohwe si wa asase so nsabeka nana yenhwa de ewa aware ni mo no se oba no be ma ne koje aware na ekosi wo fa so papa ana maame mo aya na ekokosi maame ansa no ba bia wade bi gina no aya na papafo no yenta animu maako ye chemu tan ameka se mumienu pe oba bia no maame di nkomo this ememma no a ye wa abadaye mo ye wo ma ye hwe wo mo no ye mu bi
ene ya na nkwara ne timi ka chem say da enipa asumesi sei na ekoso ne emu wotwe de bibia fa maame ne side ansa na behunu no ne mu da atu awie ansa na papa kora wate efiri maame no ene maame na boda busuafo amane ye me ba no wanyini ana me ba ndi waduro ndi ye gona bra eyeyie ni nyina agina maame fo so ti maame no shutu no ma na busuafo te ansa na busuapanyini ofa na asa busuapanyini atimi agye etirade ne mum tirade ndi enya maame ene omoje eye busuapanyini na tena adwam waje na de maame die de papa die ye de ama ntina na ye hwade ye say ebusuapanyini ne de baaye wan fle bia me maame anam papa ono age na ade ahye kukuam na me so me de duru ade ntina me ma ebusuapanyini enti se wuwu a no maame no papa nko aye waye okwasen me yi ano so mo se de sitie enu ntina abrofo ni culture ye wo culture ye wo abusua ni wo buo ni ani die ma ye busua enti kane kura no no obi numu nu bone kura obi timitia ne ba anko wo se gu ye busua ni ma se kane obi ya ade bi ene a ye de Yesu ni baabro ni asori samba ye twam no ama ne ma bi wo hwan ma mi na me aduane ni papa na me koye sa ade wi na o kire me busuafo kura no se ma gu o mani ma se me koye ade wi egu ma busua ho fi ni ye suru ade sabre ni nya me suru wo ho esene ne ene obi koye ade na asori nkwa na osuru se ne sofo ho na osuru se nye sofo de a onfa ho wo de ase wanya sika na wonde wo de bi bu asori no wo ye ne niema omu na busua ne se e ba nsunsuaso a e de wo ha wo bre na busua omu na so ukoye boni a echa so etra universe a omo twe aso a omo twe ano mani aso mani si abusua so tobu wetimbo ni duabo nsi abusua ena kora duabofo no kora nyesa no mbo no me ba me de abusua da ase ende no ano no daso enti ana de eti ana enti ekokosi maame ne firi ne so na ato papa no no ma adwene ho no ene ebo abusuafo amane no mo de ato abusua tipa abusua panyi na se wotena adwom no waje awade no say your maami wo na wuwo ye de abusuapanyi na so waje enti na wadaru mo ye hwe ade bi say e bia ye busuapanyi wuye nsi foforo na wale ebe ma ye benya oba panyini ana e benya apanima bi me twi no ye de ye wo ye opanyini wo ho no obetime agine mu age waje a universe age asase age enua ne nsuo ne nhoma nyina age a kire se omo nyina ya dance se oba wi eye meyere egua aware ni gua se nyankopon fa fie na nanom ya adom na se egua se se yesa koye ho amamre ne de koye na se yesa de kwa na dabi ode million billion ekokoye oba ho ade ewo mu na ye mo fe na mo fa mo ne ma sa mo soa mo ne ma ekobo no fe yi ase mo soa mo man ade ehia nyina se esi ekutu oba ne tirinsa e ka se ekokere oba ne ne ma ekokere na busuafo ne ma dabi ekutu oba ne tirinsa enti nkayensa na wode ko se wonsanfuo wo snap ne de abompa ya frɛ ahonhom nyina bedi madanse ade ahonhom di madanse no ewotumi srade a yɛde krata edi ho adanse eso na awade no aye krata nti ohun se wa ye krata no ahye ne ring no se ya na nsape nne ni so atene te onim se ne ni ate bat ni onim se wo dwumi nti ne wale abusua yetu sunsan abusuafo ne beti a woni nyina ye witness omu nyina na ewa no nti ukọ oye oba akọ wale abusuam oye be ma akọ wale abusuam wo abusua no ani we abusua ko mu nyina bom so mu nyina pe o ma abusua ni akokọ a ma oba na abusua ni akokọ o ma o ma ponche a ma wo so die na ponche saa na oba no so metuma ma wo no saa na wo so ko ma wo so ma me die no saa na wadaru mo wodi abusua abamu ma me bisa se denti na ye bo abusua ye ntia ma ye bo abusua ene de obai enti se e kire abusua mu dia ye bewie be se a kire entom mu
na wo de abusua na mepese obi ye kakra nton de ye beba ya ka abusua se o maame nuanom eye emoja ya ka abusua emoja me maame no o wo ye mema be enum ema be enum nti wa wo badua me ya je obadudwan nya no ho asem ne ya ka ye abusua oso nuanom o papa ma ne eye emoja no ba bi emoja no pronto ko ebia no ne ya ka bomu a e kire abusua nti dey nti na ye bo abusua nti die nti etesei ebi ti se enton asem na wo kan ai nam se me no ye moja koro nti na abusua mu yentimi nwale no so obe wala dis okwa abonten se ma me ye me busua ni me nua papa ba me nana eba o ma me nko me so ma me ne di ma me echa me ntimi nwale ne ma ne yeye efise moja no enam sane ye ya ade baako anu ne me ye friend abusua nti ne twim no ye nkabo mu no ne ye friend abusua no wada o ma ye hwe ade bi ewo abusua boni mu ekrom ha me fan say mfa onye example o ye aduanani ne bia wakokuru foforo so na wo ko no asa ko abusua ho a akodwane abusua fan say aduana untimi nwalo ai se ya me meduana se de me si hunu meduana ban na me che aduana fo nyina mojo so na se me meduana ban aduana no kra mu ahodo nan samo na maba ha mabe hunu aduana fo wa ha de nti a me be hunu me baba abusua ni se me busua fo no omuni ha enti ye nyina ye aduanafo no se bi asem bi to me ana asem bi to obi na me wo ho nim de me wo ho moa metimi aboa saa so ne to me a omso betimi aboa nsa na mabusuafo bete no na omo wo ha no omatwitwa age me nti mpanimfo se bonku dwale nifa ne nifa dwale bonku tenu nti ne ebo abusua nti ne me ye bo abusua sa asem ba nti praye wi ba ko a okra bu be no ebu enti se bia bia obefum ana se obeye boni bi nti na mo bo abusua na wo de hwe se wanya asama na yare da hospital kura ni nipa amehwe ebia mfum so wo de kai akora kwa akobo obi na police fo achewo na afi nipa eba we ba na mfofo oba wonse ne ehunu se ewu wonye nipa bonefo court nipa se tencham judge no watim no wo cheki ai wanti na nipa se nipa so mesi nurse obakọ no wasam na imu ode paso emugo because obi ani say be a sign ato so nipa bonefo anka dom we dabi we de dom aba no kasama wadi enti wo se mana so twen a emu ode enti ye ne ebekeka ahie nyina ye benya passion ama wo atenka ama wo se ade nipa na ye wo na enye no ye hwe emma yetimi di sentence nipa because abere rabo abusua ndi say bia onya asema abusua be obi bonya kamafo nti na mo ba abusua nti obi to no abusua asamu nya asamu nko so ba akofo nko asetena ya ba akon wi adurugo ne duakoro eje mfana mayibu nti se ba akofo ntimi ntena se wonya obi etimi ka ho nti sa akora nka awade ekora no nkeni ho o wale ho ba abusua nana wadaroma eba aware guye ni modiedia nsusuaso dia aware no eba na wie ye no na wo ka se asofo na maye date eno ka ho bi na ema aware gu ena ebia abusua na oba abusua ne be ma abusua honhoma ewo mo no so obi oba ne fa kire koye no so ema aware because ya je nsafre universe enti omu nyina ya dansefo na hwe sesisi a na no mo bu ofu ye a ye izie kase omo ho mo mfi na ya ware na bia ya amfa saa kwan no so enso na egu adentia obi a esa wale bia wasase we so de obi a wo na busua mamra wasa wo ye na ni nyina betwa wie se ya tu tirinsa emfa won se buroni de hwa de ya tu tirinsa kokoko ni ya tu tirinsa ni nyina ba kwana dabi kokoko no ejina se bia na mfumsu obi asi na bia maami ye hunu ye ho no na ya nyi ye ho ani ye do ye ho
ba ya anye ho ani onso obi wo sika na bi ode ne be makora na aye enti ne sika ne enti wo kwa akwatena ase wo kɔ nso yankase ko pesika na bere se ko pɛ ejapade ne ye nipa na die ne ye de pɛ ejapade ne saa se kan yi ne ye de pɛ ejapade ne enti ne ya ate ye ho ase ne saa de me enkwatra ase kan ne hwɛ se fort wo ho ya maintain ne ya ye ade numba se mon continent hwɛ de wo kɔ no te se me ya wo hwɛ me ya te se wo no enti ne sa ya kwatra ne na akobu akam ya se akora ne nkɔ afikyire okɔ na abo aka ne enti enye na duro we na duro mo enti anu no ba mu dia na kwase abu abam enti sa akɔ akɔpata ebusua no na wabom am ye hunu se akora ne yobi dia enti hwani eya me ya mo na mbefa am ade no mesere me de me ho be kire me ne kromfo no enu ne efre no kokoko obo abusua no kro no dabi me abusua na hu me enti me de me ba maba na mabo kokoko no me wie enti ka hwa awade mkran ka kokoko nke ejimi o se bi amfan se me na mu e kobo kokoko ansa na mase akware dabi ene yakɔ hwɛ sika wosi dampɔn ba ko a hwɛ ho ka ba wo yɛ dampɔn mi no ka no kakra bi ne ba bɛka ho ɛso wosi ne ba ko a si ba ko a hwɛ ka ba ɛbɔ ɛso wo ka bɔ mu a ɛka no kakra bi ne ba bɛka ho nti wo de yɛ oba no ho ade prɛkwa na yɛ na wadaro ma tete no na mo ka hwɛ ansa na mawale ana mo ka hwɛ ansa ɛnyɛ ne na wonim sɛ awade nu ya panyine ne mpanatwe na ho ma me manage wo ho na na me mesme pene so na na me do na na mesme gitum ya twem pena sabre no no soro no wa market university ni so mbenyansa no no ma be ya dance wo ni mapem university ni ya saase ni ya bosom no ene ma panko anom po enti ade we ya mo yen eye meka se so ankofa ne nwuram wankofa wanye ade bi se oba de aka ntwoma eni saa ne ma no a boni bi eni ho o ka hwe so a obehunu oba ne sinto obehunu be ma ne sinto be ma bi wa kura na adwuma no woni mu ho yi oba ne betimi a kyerɛ no oba no gosu ya wo hena kwa kyerɛ be ma oba maame e ma mu na mu hunu mo ho sawo mu na mu hunu mo na de e ma timi ye no ade mu odu bi ensuo ntimi enkura no asase kura me bo ana maame ngo ema oba ka se wo su wo no ade e che obesora be pra so be ma na wo se wo de wo ye bibia me wiase abo aba so nyina no we wie no akadem ade be che bo se honam nyina ye wo ya because wo bonipa nyankopon mo nipa biem be ma bonipa ya o yiro ho bonipa o boso o bonipa na mo mu ntibe mo nipa ne omo de eyo omo abrabo na ye hwe ade a abosom ne tumi ye efa omodwuma sem ade a abosom tumi ye awo me fie ade bibiri de di kai se wunya wo abosom beboa ama wanya wo se yade ene e hawa nya obi a wanya wo bia na yesunsunsam obi wa enam yade obi wo hoso a eye na so de ne kasa bi na mu kasa bi na ama na wodie mu ato obi wo hoso a obi ade a okọ ho nti ene yato na ade mu obi wo hoso a na wodie no na ensese faba sa niema we nyina na yehwehwem na yekom na yetimi ye ho niema e de ma wo ya wi no obi a wontime ngone bia na no ma na wo ena yewu bi wo kra o ye ndan anya de obawo eno no so timi ye ho bibi o ye ne dan ya onse me ka bibi sa wotie ya de eye na wo de no emfa ba enye obi a na ba sa we so ye so fa ba na meka awo obi a ye yade obi a ye mfumso obi a ye bibi nti ebi anyinse bi ofa ye o numa duro bi na duro na kodi na pretend na wodi enimu eno no ena ama ne nwo no
ɛno no yɛbɛyɛ ho adwuma fenkyem ɛno ba so yɛbɛka akyerɛ Samu. Nyankopɔn se ye mbla asase so ye mewo. Ne ndole se poano empoano anwe. Enenne asadefo nyina hye panne. Omo ewale maako na ema na aka no bedo ma wa me yase adore se poano anwe. Na se enenne nimdefo kire mo se monum aduro na wo baako pe wontimi nwo bie mu no. Ene ni Nyankopɔn asɛm na ɔka ye na ene ya ni so na de menti ase ne se Nyankopɔn akase ye mra mewo na e ba ne se ne bidio mu ntimi ngokara ai obedua buru nyina ne ebi be fifi agya bi ebi be pesa agya bi ebi be dwan afama agya bi enipa dua nyina enipa te se nsa dua nyina nya peda ne dodo ebe ya adwuma kakra bi ebe film ne Nyankopɔn ni bi mu andi ne yi ai eya ne efiri baabi anipa no efiri baaye menim se atiefo betemase baabi wo ha ofiri baaye ene ekwan bi ofa so nti onya bi si obi wo so a se nka Nyankopɔn ni nani obi wa na akoye obi bone ne yato na wodiem ade ne Nyankopɔn hwema yetimi to na wodiem obi wa wode eba si wo si titi obi ba se de obi so obi ba wo tete na twa no busum bi betimi ahwe na tumi betimi ahwe wa na wato wa wodiem se nipa wo ye ma ne nya ba mfa so oni so eni Nyankopɔn nani ni ya honhom ye no mote ntem se obi wo mfiri ba bi wo firi baaye atiase ati sa awade yi se oba bi ya se odi buo ni ani die ma ne kono wo tie mi kono se oya sa wo ame ya je obedudan kanini ni ho sa ene wo ho sa na ene ha se li wa awade implication bibiri ne wa awade enti awade anya fofofo se oba ne to so oba wasra oba we dia wo yesi wo to nwum ntina mpe no okwa akopem obenu ho okwan ne mum bibia bi kakra sika kakra odo kakra ebuo kakra anidie kakra ahofe kakra ahonidie kakra obu an ho nya fesu na honidie nti na ba ma bi ewu mimi amete yi me be fa na ata to fried rice ncheche me nimdi ti abrochire fo me ba ho na mu gba ye krim amini o me de me ye de tonne apesie ba nche apesie na tete mi da so akaw akwasi kwadwonom no twukwa nsusu ade ukobi atoso wa ma etire de atwim akwasi kwadwo ye bode a ya tete ne sa ye anwa na ye de si gya so ano a o hwane ho a etise de nsu agu na asonson dada na onya kuntomire na no so no unim se udi a omo afabo owo omo so no eboa wo mo pa no nya ma entre de atwim da so onya kuntomire kakra okwa nsusu akakra ye frɛ ne ya santoa na onya ma etire bi atoto ne de atwim ne mom hwɛ se uje ne ne nyemo nti so openwo a me a mempenwo me mfenwo so opa adwonwa na de ago so obi so pa anwa de ya na mo nsusu ni na anwa de emwa ya pom de ndodo na na yehwe abosom no adwuma na mo ye ne size enti abosom no ya kan wo de me ha ma abosom no adwuma ye eti se bayi kire eti makase se eni afi ha me fia ha ene abosom se na kire bayi bi men kaya santime mu kura ya se akom ebu ba me fia ha be hunu this ene abayi for kwase eni pasmes wode no akogya ntie nkono eni pasmes o abrochiri ye nya ni sei ahaba ne kase a kire bayi a bisa nipa no a ye fa eduru nka no obeka enya de ye kwose no akoye ene kamera beat dabi senke ye bayi kire timi de to afidie so sede me ne wo kase ya na nka be hunu na tumi ni me ye kwansa ofire busua bi mu enya niema nyina na ebie so ofire busua mu na busua no ma so mode hye no so obi dabi ebi kura wa medi wu nya wodi ne ono ani busua ni nya nti abusuafo ne se wo so ebi kura akofom okunu ye se awaleja ye adwamabo na tete awade mu na so kobo adwama no ebi amfunsuo bi ne baaye eti se me no wo dem na
amro be se be pie so omu be kuyen na afi ntikum ene se omo na obeda mesume ye konfo mama kwa momo no wada na mum wo na mebo wa no se asem we amani mpio ano mesume ebe me ntam kase se mpie yemienu ye ntimi nyae ahonhom ba bebo abihira yen aso hwe koti amoso ebe se me na me yere ene obi abefa no ene de ende ogya so okopi obi yere o oba no suja ya se ni kuna ya sa no onso kope bema o wayere ohunu jimi me nu wodem amro be sabeto e obi kunyan wanya nkunyan ene wose ne yamfuofuo ne ma no dudu na yesa me kura me so dudu because you ye me nua ba ebe ya me ya se omu be kun so omu ya wodai because wo de ho bo afode e de age ye ena asole for say Yesu be wuji ye na wo de wunti say Yesu no de wo me ho me ye be ma Yesu no ye be ma de wo me ho ma so be esie me bibia be wonye sa na Yesu otie ena on de otimi de no bo afode ma amo na de na wo de fa ho bo afode ma obi dia wo se de bi na nyinsɛn bɛyi nyinsɛn ba meje mame yefia ha men kan obi ntina me kasa asante mem ye nkotire mretire me kasa tumi so se bi ni ba bia mimi fia ha se me yere ayesa no wanyem a aya me ne me yire me yenu de obebo so no eda na wade bigu so na o ebe ye me ntam kase be ye ntam kase se akora we kura nya na naba no no me ni me yenu no ada se de besi me kasa we ni breso bise eye ntam kase wode asave me efiri oniema yesa metoa so ye bia metimi atoa so amroba no be no wa mpene so amfa no ho ammo afode ama me sede ye nanano be konje nsase na na obiri ye bo se etuma me ko anya asase amfa ho ammo afode a kanen ka asantema ye kasikadwa asem nso de ho abo afode agemia ade na me ho ahoa no na minini na se ko en papa de na me sere na bone de na me isu ya haboso mo chew me yire no na abo adwaman na boso mo chew oba ifu na boso mo chew ama me mintimi ya wo mi ara mbeche wo de ya me ne wasam se boso mo na achewa ye yemu ama mere wi se me ba wo mi ankasa bi to me yira me ne bechechere ha mintimi anya no na me bona kon homa bibia ono ana hwe no se de ye kono no ode ko we because mimi koja na kabosu bekum enu ntina asodefo no mpese ompede ye hogo no o Yesu de yetwam ende ebo mpa Yesu e fa mbo ne chemi o nipa o ye no bo no nkopa ne chewa o si Yesu de achew entina na asema wo kan ebia na ebia to obi wa abonten oba na afekra mpo de fro no ko no oba na nhie bi oni pakoro no sabe woni de wo ye oba ne ntena se no ntena foma na dwudwumienu no one can be any don't find in San 20 funu ne ha ne funu mane ne bibi ne so no one can de obeka se be ma na ani nya se eye no kure sa de se nye no kure de oba na ne be di nya onfa kosi am ho onfa nsuo ngu onfa hwenye ommo no ho naked no one trust because we dey save wo nkwa na sa be ma no we dey was always come here ahwe ne last minute na wie ba ya basa so ba amro ba si be komo no ba no age wo nkwa asi ho na afi wo bo ba ni didi gu nanim aso wo anim ga se be to oni wo hawa be fa mu no de wo kokua mu kura wontimi nka be do so ase ne de apie oba no be ma oba wo nwale no yedi ni kafra na nanom ya ne da rough because esa nya wo ya anya wo dia wo ye na akọ enti wo ye ne se nke be pie ama waduru ntu atuo wa nyene se nipa no ho se eye minti me nkwanti ene obai na okaka so obai na adwamanfo ne wo pedada ene ye de no mba ye don be wura ho a wo so obai no wo sam be busa wo enti obai ndi ja universe be nyam na onye hwe so odi na nanom chinti na wo kasa mo enu na ye na nanom som ye nyansa som obi odi na nanom chi bia wo nyansa because da bia no enne ewo enne asema na nanom ebisi omuka kire me enne wo de esem ye ene omo mmira mu no senye omo na chiri nipa no a oni tumi se oja no oni tumi ba kokoro bi otebo sompa bia ho obeka kire wo so mo se ye ho amane so wo ye ho amane wi afa wa de
ana de so ba no ehunu se wono wontimi yes endia eno kura no oba man sa kodwa ato akopa chew oba no kon me ebi to me kodwa ato ma krom ampe krom ha hene mu nyina anim me am sa akopa chew me because let me sure sa abosum bekom he said no mo an come se sa na ekoso ale na satam na nan ma nyi ancho se bibisa na bisi ai na nye am Roberts beta ke me BBC ti ade kro ni si ye no ma me bibia ko off because na dia na sabre no tumi ana me isi ano no na nka yesa me di machi na me ni ba me ho so no no twam na ancho me ne nyina enti na ewose niema bi esesa wonso ye nipa enti nipa no wone na tena pen abro mo ye saade na saade ni bitu abosom bo no sa da no aso ade a chin ye no mo kire me se me mfa abro no ma na me nya ade me ye wie na me de me ho ti sa afa no kra me wo nkra me nsa sa afa no me ni we me ti afidie so na me ka o ya fe ba kwa o mienza sie ne ya kana kora ne yesi yenye me ne kora na me ka kire menye obi aseme de me be ma me de me nan akwaje tumi afiri ma me wata nyihia wo saa ne ma no ebia ne tumi no na wontimi me no en ma me wata nyi obi anan okọ wa robin ne yetwa wo nan ya tutu ya mfa nhyɛ ma me wata enwuna ni ma se wo ya waza ehihye neema ehihye adwuma mfa nhyɛ ma me wata enye na adwuma wani obi nan mfa nye bibia atinana ada na asemi mu nyina ma yebusen yankwaso ya to aso yento so nana enti adwuma yetimi eye no ne abayi kire na ho obi sisiw wabɛfa obi akwa abrochire sɛ yɛ oba obɛma okoduru ono wasɔre wɔ so ono kura pɛ ame yaku wa me yatu wo de police tatao fa ne brɛ me ne yɛmfa no nya nananom na hwɛ na bra bɔ de ɛbɛyɛ na hwɛ na tete obɛfa mu nana obi afa waade obi agye waade wonim sɛ woni hwɛ ɔse yɛn de obɛyɛ no gya no bɔ mama ne ne yɛnkyerɛ wo de baabi awɔ no yɛ ade we fade we tu afade we tu a na hwɛ animu ne yi wani na wotu dua e de kɔ ankaa so banche dua e de kɔ ankaa so mframa fa ne firi to ase fifi bɔ ebeba nana yɛhwɛ sɛ ebia bakɔntue won krata asɛm akwa mo no ne watena wasa won krata asɛm bibia nkoyi oba ha ye be ya ama won sa aka won krata nana no mu yɛ obi adwuma na ɔma hya se ne nipa ne hu sɛ ampa nana no mu yɛ adwuma no na koduru ba bi na asate abafo aba na chi den na de saade ne ba ɛyɛ ana ɛyɛ niema miensa 1 enipa na yɛyɛ na adwuma no ɔkwase abu adwene konfo no mete ya me ni passport me mete me ni passport kra nti wo be fama kwa abrochi abɔ ka de so yɛ passport be set de me wo bi me ni passport na watwa me take it be yɛ niema de makɔ wo be boka mete ha abosom no na ba be yɛ niema no enti de wo dwene ne de wu susuo no wo ka so be brɛ bosom no suma ne ka wo ka so be si fie ama no afere wo hu sɛ niema yɛsesa no na wanya adwene foforo eniema be biriki de ma dodo ne ma niema biriki na no ene obi wo so ade o menni menye eya na onim se wodi a be brɛ bosom na se na kyese wa anye ne bɔhyɛ no a bosom ntimi nya ne hwe but wonim se wono a wo ka se ma woni wono ne kra no na akyerɛ wade se ma woni no akwa akodi maame bi a ne kunu yɛ aduro ene wo yale ne bɛma na hwɛ ne yade ene wo se akosu ade we die me chiri mfa nya me ade be ye me mewu wone ne ka se ohun se ne ho ato no wo se wo me de be yew me nya de aye wa me wawu okom ma so an maame ne yade bae ba no onim se ne kunu no emom ne bewu no onim se wono a enti eno no e ma adwuma ne breki adwena abenya ahonhom no omunim nyansa
omo on kan se ne omo nim omo ye fast omo ye te oye nwoma nim fa wonim nwoma nim ahohom o te kasa wodo onim ka on te kasa wodo ensene nananom oso ye fast a wonye fast ensene nananom enti dia wo ye no ebe ma no mo de won sa ato so we ye ni se kro nti me ye senti be break ni ma dia na to mo hwe adwen mo na asem bi wo so nipa nde baaye no na nte saa afere abosom ni be komo mo ye no am be duro ni mu no no hu se nipa no kontompo bi pia nti na ese omu gya adwuma no omu be gya akunya bi obi gold enye busuani wa force wate ho asam na wo ye eduru bi adwuma no be gina okwa abrochire no wo se wo de kwadwo kwa me akoduru bi wo de okwa me wusu wo de ho ahwan wa ma onkrata asem no aye wonworan abosom be hyase a afere koduru bi sa de no na honam ani so na ye be hia moa because abosom oboa wa entena se bosom be sore na wa ye nkrata efra abrochire be gu dem wo su utu ho na mo no mo so oboa wo na niema ntuto yi a bosom no wanya dey obeje okwa nko ba enti dia na ejina eno no dodo akonya ba akofo entena so nche yene na nankomo no yepese edisia ebebisa no so wasem bia obekan de twatwa na ya sorry so da foforo no ya saba bisuande ana ye sorry so yo masama me worka ne se me ha me network ni nyenti oni pa kro frɛ na wonya ya ye me voice message se de be ya bebebetia omo ye bia na omo nim ena omo so ya ye omo adwuma so a adwuma no yeguso no ye bewie omunya abotere na sunsumu adwuma ya no etese wo ye honam ani nkrata asam ne ade eduru ba bia na system no na enema ada ne kakra nti omunya abotere bibibia be ye obi bia so obi abu kwase afre ne boya mane ye de ase ye de tubia wa ade ekro no nsa beka na ne nya abotere ene wotwen akoma ne ye wo ye nyese na ne yete ne ne emfato ho ene se obi ti abrochire obi akopie baabi o maame no papa kora oba na ntefo se no ni wose asem wonim baabi a waduro eso ni nyina aka ho ti saa na sunsumu adwuma so ya na tie nti ya na omunye ye mugidie se ekwan bia so ebeye pia ekwan bia so ebeye yakram